News. It's official. DLFM 106.9. Yamamo akwaba. Afitu mirikai neshia yen awo Facebook no so a. Ne DLFM 106.9. Na yemfa kasebo no enchiri mankasa emfa ensomum. Yansha kasebo na se ne yemfa mfiri Ghana mampanin akachi. John Dramani Mahama adensam ade atudwa echirim sem. Yanka nkyere Ghana fo nyina sem. Enipa beboro empem ahanum 5000 ana wanom betimanya kwanya atime enya fasode pa pewa edema wanom am wanom epesom kosi adwuma yantete pa na wanom so etiminya adwuma enya sika edego mboto man Ghana mu Ghana mampanin epa eya national apprenticeship aye program anom Ghana mampanin ekasem ma na opadwuma de wontoma na wo kirem sem yanka nkyere Ghana fo nyina sem akwanya na bai woya Ghana ni awofo antumi amfa nko school ndimi kase no waye badwen sa brabona kachi o kirem se da bio enka nkire mfa mam akwanya ba ne nyina ne sem eye technical and vocational training aba magana ade hye nyina efa ho na busuan wo firi mu eno nton a wo bo akwanya ba kosua adwuma ne nya sika fagu botom dwuma de wontuma pa no ekoso ewo University of Air Development Studies ewo Tamale na dwuma de ekoso a Ghana mampanin e kirem sem obono ho maden aso de ne yakopɔ so ndan ne ka kire ne sem Ghana maburu nya dwuma nye ne santi John Dramani Mahama fa dwuma suya ba omanyimu na mo na Ghana mabu no enya dwuma panya ntini Ghana mampani kire mu sem oba ma Ghana maburu mo nya dwuma ne no eso etimi atim Ghana mampani kasem no osi o ka kire Ghana de hye sem yanka kire nkwankwa nyina se yankopɔ ya adoma adwuma suya bai bosum bia du a wusuya dwuma no obesan so anya sika de agu botom ne nyina ne se wei eye training allowance a obenya ne ko pa ya adoma wusu adwuma ne wiase na ma kwanka de ama afin so obesuma nya sika e de abie wan kasha shop afin so benya sika de afanyuma agwadwuma na aboa na so adwuma na wusu aye no emfa so etimi abaso ye pa e de amamom Ghana mampanin sem yanka nkyere Ghana de hye nyina se adwuma de omde ba no emo ye de pa sesa bia no manam ti Ghana ni benfa ne ho mfa nhyem na bebo pa madwuma de akwanka ma Ghana for titiri mebu no masetrem etimi akwankan o se yanka nkyere Ghana de hye nyina se adwuma de ben wei Afan so yo ba se wo ye bema afan so wo school mpo na pese osu adwuma wo bia nsi kwan kosu bi ne mo na Ghana o man ko yanim na mpuntu no entima Ghana mampani John Dramani Mahama adi se tu jama adwuma die no opa hontoma e watamale Apprenticeship program. DLFM. My children, my students, my youth. Now this part is interesting. Each apprentice will receive a stipend, an allowance for transport. DLFM. You receive an allowance so that you can use it to take Mama can do to work. You will also receive starter toolkits. So if you want to become a seamstress, you'll get your pair of scissors, your tape, your needles, and all the things that you need to start how to work. At the end of the program, you'll be given a certificate, and that certificate shows that you are professionally qualified in the trade that you went to learn. Apprenticeship program. DLFM 106.9. Eni awoti ye aya bemo boada Ghana mampanin John Dramani Mahama na sika anyuma no betumi ato amame o da bi okojo sa me share dance na lewe tie anyuma no tie anyuma no Apprenticeship program. So many stages make it. Apprenticeship program. Obetumi ato kakra make apprenticeship program sa sika yento akase bono wat na mahwe amagement so nyase mkumakra nyase mkumo ay kwajo o do pass am na me pipe o pass am me papa me ba bia me o se tonyo kofita na se me misa o se nyomo no obetumi ato na kofi na anga so betumi ato nyomo ono oto a hu se base na no odin speakers ni bebru
Sika yanko ya ni wakati ya to akasi abone so na ye anim say the oman Ghana mu kanea mu ha ho nsam de apagya ne mu wo man ne mu ye papa nti sane be ye child ene ne important mu kanea betimi akoso wo ho nti ana ye electricity company of Ghana ene sub transmission amo wa akra hanom abomodin asom mu si eye mobile transformer sane be ye beboa nyankane ho nsam so etimi akoso ye ede amawom na ya ade asikan sika mu yusu wo eye mobile transformer ni nyina no ECG fo na chesa afa ho ka obi asika enim no munim se ya ade a eye temporary enche na emom ebetimi aboa na impumtu otimi abakane mu eweye child eye la eniteshi eni nkura bembe hu nyina se na ebe ye omososo no omuntimi emeka se ye omampani John Dramani Mahama baye no eye dumso no ese omo ma anya crampo no eye mobile transformer no ebetimi aboa no matimi ede omudwuma sane ese na ye William Boateng on the director of communications ye electricity company of Ghana any DL kasebo etwetwe nkomo no or the same say ebo modern edit truja edifa eye mobile transformer na omobo modern esi ediama eye child eye la anytation no sane ebe ye omososo no nkane ahonsem ebekoye no kasa no the same say edit truja ibuofu omubu edifo because na outages no doso na obechirichi mu kakra no kra ewo mu ni se nsutobre no hyase a nsuo na dikan ba no adverse condition se na nsuo no to na ano ode no se esimo dikan a woso ye network no enti woso network ne sare se ye feeders na ayefo ni nyina woso na start trip ene woso abeko na local ye kasi localize outages a bo na woso no na post na chia na edua na buagu homa no so ne ade ema outages no doso na ne yehu ye ne say apart from say so no yes na ye start emiemia wise no yes na ye week no yehu say ye nya trippings bebre anapa no cough bebre o e feeders no so wo hwe eastern part of Accra ti dental line so a chadola ne ade ko mu nyina dodoa sa part nyina load no osoro na load no osoro bibi kakra bi kan penalty na anu ya nsu to de amfama boy no ye nya be 23 of your feeders ni nyina call down and ye pick be 17 ti be 4 de na permanent force sense be sense why man nti ya ka ho asem se dwuma ya start ni de di campa no sa ha de no hia because la primary substation I ma ye ka see primary substation be bia ye kan ya ni figriko ne ye che no nti ye de sa mobile we kesi a mo hu ya ye ka won se ba bi si ha na we relieve sa load no nti afi o mo kan ya no be se voltage no e be okay reliability no be fine trippings no be jai e be boa ha nyina fa labadi part of labadi ko nyina fa chado ha nyina on be hu se niama e be gina so yi load na kosoro ofo sisi dan akese en America kroni de tre no sebio ye yes do do to dia match nti sika kakra ye nya no na ya hwe critical ones na se de boa na ya konin kakra because the whole Ghana be bia etre ye ni machine bia esi sa nketwa no so akese we de ye obi a friend skida eni VIT sisi so a sebio do baby to me catch say asem aba homa no so fault aba ti to me isolate baby a eye faulty no na ne healthy no ya man light no to bo so to me bu nani say anka yi for ba dudum kanea no machine aye adwuma ayi bia ase na firi no aso bia papa no saa ne aye kana ma ye hu se kanea no call for no HV no super kese no so eni nketwa no so wo bro no ho no nti se wo call off wo bro no so wan kan kire ye hu da no na se high no communication no ye ne customers bebre no light call off pe ECG be so ebi so ana free kese no mo free bro no so a bia ho ti ye momode na ye use ye 4 session no ye contact center no 0302 61611 ukwa your website no so a your district offices nyina na region nyina we your website or your social media handles nyina ye adwuma eni ya uti ye William Boateng on the director of communications ye electricity company of Ghana yantu akase ebo no so na ye nyina moam penin pa no oya kwankyerefo penin de ma policy engagement ana afei partnership Center for Democratic Development CDD Ghana opening ne din Dr. Kwadwo Asante adesema tudwa sem Ghana man penin John Dramani Mahama waya ade bia ne ho adwene ye pam ene ebi so penin sem Mr. Pumpuni Asante na wo ya sapompa ene sen ene wo kire mi se bo mi nana nyabotre boko na memo mu na Ghana man penin John Dramani Mahama Nancy no beka kire na so afo ne sem code of conduct esu ese oda na di ewa adwuma mu
Sebaya or my Ghana chichen ne kankono, ebetimi akon canning. Entina so afo ni nyina wa ni so no be yi wadi. No what me apani pom betimi abona membo no etimi akon canning. No pani chire mi sem. Ghana man pani John Dramani Mahaman. Enipa bi a mo ya akwankre etimi atam cars mienu ahyen 2. Adika koma Ghana man pani John Dramani Mahama. Se onye kai na Ghana man pani John Dramani Mahama hu ka na pe no se da bi. Enam se maka kire maso afon se mo bia nkwankwa ja chede bi a ne bo kon kan nti. Sa chede ne de cars mienu de Ghana man pani menje. Na Ghana man pani ya ne sa pe ena waka kire nkwankwa dwumaku a ode ahyan mienu bia ne se ene fakọ eye state pool ene o man Ghana yan sika kra bia kese na se o man Ghana chese ne ye aso ye hwe ye bibia aso se ne ye yemfa ka ne mfa nkọ na menye o manager pade ena opani bi se Ghana man pani John Dramani Mahamei sabe sietikoko a ye di ne ma wa ka kire waso afo se code of conduct me ya nya achade a ne bo kon kan sa na de ya wanyi a wo se yemfa nkọ na ade yakwa Ghana japade no ye bi sa wom Ghana man no hwana da no omen hwana hweso efrisem sekobese ni pai anam kuntu na se ade ahyen de brew abapa mo ade afri wontan a ye betina na Ghana ni ehunu efrise sabe ba kufu akohunu no odansini no ne hwan ni senti sane mo Ghana man pani tuei odwen hwa onte ase ode se de tudwa enda da brada na ye kotorima abosome ne da toso ensia na doctor asante kiremsem anamo pa Ghana man pani atuei eye ne yapa efrisem wa ka cha aswafo ne se mo nya chade bi etesa nanso waje wa nye ne wabomade akase emfa we mfa nsuo ma Ghana de Ghana we na ahweso nto ye ne se dia we ebesa ba won chan odi nsem sei ede tudwa on the president's, accepting gift of the cars. I think it's a no-no because these are high-value gifts. And how are you going to determine whether the president gets influence or not in those kinds of scenarios? As much as possible, we want to discourage private individuals, people of any kind of influence. Of course, it's the president we are talking about, and the president has a lot of power to create these kinds of conflict of interest scenarios that you can't really cure, because it's very difficult to establish any benefit one way or the other. So as much as possible, we should just avoid these kinds of value, because we are so used to doing these things, making this change in behavior. It will be very uncomfortable. But if we are really resetting, we really cannot leave room. There's a lot of best practice across the world, and we just have to look at it very carefully and try to address, for me, the threshold and the way in which we address, for me, the threshold and the way in which we administer the gift giving. Ne kura bo no ena doctor Pumpunika semu ena wo kire mu am yansa misa Ghana man pani John Dramani Mahama sem enti eba ne sen ena abaka kire wasoafo se code of conduct mani pani ntena office na ontumi enyi sika beburu 20,000 Ghana cedis sika 200 million ena obisa ne se na 200 million se Ghana man pani esondudu obetumi ade 150,000 Ghana cedis e de akọ anase 15,000 Ghana cedis e de akọ tisikam 150 million de akọ na kobrane age sika no sondodo we man kan nya ketekete bimpo na aka se mani fan nimpa ne mfa sika e bro be 20,000 de a ene de sisina so of research sika no kra body no e so pa obetumi de akọ e de influence obi adwen mapani bi atimi atam video ahye ne nsem o manga na ye bragukwa ne senti sa code of conduct and be ya musa kirem na de akwa die resetting we die dada na settings or the same say etwa so. So we have to adapt it, of course, to our own scenario, but certainly 20,000 is almost over $1,000. That is significant. And the other thing that is obviously not clear is that is this 20,000 for the year? Because I can basically be giving you 20,000 every month, for 12 months. And every time I receive it, it's under 20,000, and therefore it's within the rules. So there are many problems with the gifts procedure that has been put together. I think they were trying to maybe strike some sort of a balance. But what, as I said, the objective is not to create value that then create or incentivize a conflict of interest situation, which, as I said, in many occasions is very difficult to
monitor and also determine intention of the person that's giving the gift. So you try to just avoid it. Don't create the situation for people at all. So I think for me, that definitely has to be revised. Ni awoti ye ono ayo penipo ya kwankyerefo my policy engagement and partnership ewo Center for Democratic Development ye tweditia can say CDD Ghana openi ani den e Dr. Kwadwo Pompuni Asante nene na awoti ye Yantua Kasiabone so na Ghana Police Service edin sema betuja edi afa ye footages bi a omonsa ekan ye efa ye minority leader Alexander Afenyomakin bra na oni police officer bi anya kasakasa kotoni mabosim ni de to sunum won fimpimienu ni aduonu num no bra na omu ye save the judiciary demonstration no na video ni beto oja na chese minority leader Afenyomakin abomodin abo police officer bi ne chese no ato atwene kura chese akasakasa omu nya no anya asem ketwa honom na bra omu bisa ye mrahwebedwani edi ma futu na okire ma okira onu de anya de oto hye officer bi aso na emom corporal force ni ebo omodin ase ono de ordinance pempem ne bu achese na enya asem ketwa honom to ono de adestede de koma inspector general of police onye hwehwemu FFA corporal force yi ho na so twin bi eda honom bia obetimi de amano na bro mo kasa ede afa asem ne ho press briefing na no course okotoni mabosom ne de to sunsia mfimpimienu ne aduonu num mu ana director of criminal investigation department at the Ghana police DCOP lead Ayako Donko edi tuja na ochese yade ani team no ebeye hwehwemu edi afa footages no ebeton monte so efa abra na akasakasa no ekoso ya Alexander Afenyomakin ene police officer no entem na yade so matro edi akoma speaker of parliament Alban Babin so momodin no mo kwan no mo fa Afenyomakin embra no muye hwehwemu emfa asem na yene ho na DCOP Donko ene police officers ni chema ade ana omuwo duty abra na save the judiciary demonstration no ekoso nte yade omubebo modin anse hwehwemu no ebetimi akoso. That we also all their videos in social media about an altercation or confrontation that happened during the demonstration. We captured it on our lenses as well, so it's a matter of investigation. If it's an assault, if it's a tussle or a confrontation, whatever it is called, it has to be investigated. So we've commenced that investigation. We've written to the Right Honourable Speaker of Parliament because he's a sitting member of Parliament. We've identified the police officers who were on duty at the scene. We have taken statements and will definitely update you in due course. Awuti director of the criminal investigation department at the Ghana Police Service DCOP lead Ayako Donko. Enti me wafa se Afenyomakin no so ode ne nsa akopre oposi ni bi hwene so no. Me wafa se onu tlema onu so onde wanya hwe na mo police ni na de ne sapem ne boso. Footage ni de nsentwafo ne de Afenyo de na babo oposi ni de ne am se nya me. Afenyo de ne me nya bia hwe. Me wafa se ne de ne chemi ode ko ye ne ko de chere kwa na ye me se de no. Kovitela wafa se di sika ye to akase yabo no so na nsam na doso yenko PMM VIP John Transport Service wonu makachi na mo ye adwuma kole klote mensinim krabo prema time kwa menkoma sekre honom na make say no mo dwumadie mo no edu pempenso bia na Ghana de hye bia kɔ VIP foi yesre mo ada ye pese ye de amade de bawo ye ntumi nkobi enti monyemfa nko kumase mfa mayen monyemfa nko sunyane monyemfa nko tamali na mwane yanso ye kwamu ntumi enwe ye mpa na munyi sika akrafa nko mbotom na mo kire mu amade yi bi koye omode kwa kwamane no na krache ode kwa timoto so okwa mo hwe boto ne na mo se krache na hwe boto esa de tie ya de pa na wo mu oso we de ne madada na wo mu mam honya ha mo fa content mo ye ntem no mo se opani na da na wo presa wo pro opre ode ne ma na nya botre kakra mpo na se de wo tata se ma ye honya hei ade we no ade wo mu na sentem ana na mo so da bi o ense bat mo mam mo honya ha na nipa ne nsen kai kokuma se tom na mo so watenya botre penifo se da bi se de ye kono se de krachi epri no wan hwe a bibi be wom ti ye hwehwem kakra na omungu so mo ye hwehwem na krachi se de bi ompre me ye miem we ade wo mu no e secret nti mpese obi abehu no penipa ono no executive director
edema John VIP no eye Mr. Yaw Mafo Amponsa ejemre no ne nsantwerefo ka se na wo kire mi sem ohonum a eno no ankasa ohun se nansan ukopie mu awasante mampon wasante mantem anyasem kuma ne hyen ahodo na hyenkafue na posifu achi wonom womakɔhwɛ mu ne na ade ehye mu no bi eye wi ene yakwasi bloni kofitela besen se marijuana bi na bi hyem na se omachi hyenkan ne ka no ana mo kire mi se sa ne ma na ekoso no de bonyu so nti efiri na ekɔ ɔhyenkani a wutwoma ne aye adwuma ɛwɔ John eye VIP no se wonnim na obi di amane de ba na hwehwem mapa emmie so ahwe adekro na ye kyewa obeyi wadi ne santi ɔte hɔ no ma abɔ mɔden akɔbɔ mpaye na ɔnom kyese ne hyenkafo yi aye asɔde apon ahomache na mu hansa mo de obi ba enipa mo de bedu epam bizanse opani yi krati obepiem yakate ɔde ne ma mane akokuma se nanso ɔba ye no ye hwɛ na nimu ne ne kasa mu ansisi so nti ye pese ye bie so a wo so wɔ mpene nti senior ye de aba meye mieso ne hwɛ de wom na no ana kwankyerefo opani de magian VIP Mr. Yaw Mafo Amponsa kasa ne okire mi sem wanum ko bie mu aye fatawani edibrika brika ye ne o ye ne yakro no ye ko hwɛ ya ene ye wi na hyemi ene ba Facebook no so DLFM 106.9 ene da so a wo ba nyasim kuma wa bɔno ntoa wa kyekire botoma ne bebrebe ne nyasim ko pani kyerem se da bida wa kanse adi nsɛm sɛ ɔmma no homaden tena hɔ no masabia sefu amfo nti ɔpani ba no homaden atwetefom efre police headquarters wɔn bekese ma bɛkye no da ko jamba na memna ne de free sɛ de ye ka die ɔntumi tena se ma nimpa bi etumi ngu na dwuma da ada bɔ no bɛ ne wayɛ ɔde nsɛm sei ɛde to nsantwerɛfo anim de bia ye kire me basis ne bi ye kire si wi ye kire si koke ni nyina na omde mane man basis ne bi intimate say even Friday just 5 days today Friday kra no omuchi bi o mampon do ba for si omdom hwe no answer dia be mane tinne ye open prayer anopa bia ye worship ha ti wi na mom warning se fine ekoi obi odi bibie ba be mane a omo anhwe adekoro no mbegi atoka no mo no meyi na di ana ife na ti na pass bia omo fa ko pass office omo ebie so e check normal value and no ma charge wo de akọ tinne me office ana workers no ni praise form ase no ede abradi e ba se wo de normal no buy the motor be no se omo nyi ntem no mfa nko na kokumase e no omo si no omo person hwe adekoro wo se won tare ti omo force so hwe adekoro no mo hu se wi ena omma praise for the soul mu ena omdin ba mafia me so menye abai atoa so am so merengi praise headquarters me pese etuotwa e se beni able pa me prima yakopon kire me nyansa we emma obi so mfa ne sempo ne taku mese madwuma say my bread me damina the ome last month a happy be too and just none of Friday it was second ye chi bi o mampo eno mi anam ne ojira commander no me se no sa eti me ba adwuma ne no na mani abre pa the next one na enya bieti I prayed for no ojidi o mu se o mu betimi ahwem na o ma masadra stop ne kwa mo no ana yawo Amponsa Mafo kasemu ana wasem yamfa afutuo emfa ma adehya mbɔ maden etai ede amade ede kɔma ahyenkafo sɛ mumfa ntukwan enkɔma wɔn madɔfo no o kyerem sɛ kopie mu ɛwɔ VIP John ɛyɛ transport services wɔn akachi wɔn krabopre mantem ha no mam wɔnom ɛwɔ parcel office ɛhɔnom na ɔmagye amade ntifa kɔ wɔne ma de kɔma maden atena se ede atonsaneɛ so awe ne kama ehwe muduro ene sika ese otua afe nso ɔma maden atumi amu akwankyerɛpa wa kyerɛ hyenkani kura fa kɔma nom o kyerem afiri na ɛkɔ sɛ wode nema akɔmane na wo ba na sɛ sabi enema we na edubɔne bi wom ana enema ya wudie nema ka ho bia onso so toma posifo aso patch no machew sɛ be ya be bɔne dwumade omudie no ɛho ate ɔde nsɛm sei ɛde afutu sɛm ɛde magana de hye am wanom etukwan anytime biaro o pese odi no ma be mane ye o parcel office wa enti parcel office no ombe bie no ma so value no ma wo mu no ansa no mo de akọ say ye sika say ye passport say ye day na de no ma be mane say bia every panye envelope now person de manda ba komo bia e say ubie so ma workers no hu ana da body ko no ehuru say sadi wo ni wo mu enti wo ni on say wo di bibi ba ya de body a ye be chew enti menya attempt ani a woti yi ayo pani pa wono no ena oye kwankyerefo panin ede ema eye VIP John company no ne den ate Mr. Yaw Mafo Amponsa ne
ɛna wotie wie ne yɛnyina wesu ene yɛnkenkan madwe nkyerɛ amode aba ne bi na kasebɔ no yɛntoa so ɛnkɔ yɛnimum na weyi free delika yɛte ne wɔkyerɛm sɛ good afternoon senior yɛnso yɛma good afternoon ne bi wate yɛda ase pam wesu free piaga pega ne wɔkyerɛm sɛ Ghana man panin John Dramani Mahame woni ade foforo bi ade magana dada na settings nko a wesu free Kofi Parliament ɛna wɔkyerɛm sɛ ɔwɔgidie pa sɛ Ghana deɛ ɛnkyɛ kura ɔman ɛbɛyɛ de sɛ heaven enti ɔsan so de amen de ataso yankopɔn yɛ akyerɛ wɔn mini Kofi Taylor deɛ yɛhunu bi anasika nso wanya saa da so ne bi Ghana bɛyɛ sɛ heaven yanko yɛ nimu wɔfa case wɔhwɛ live edi free ne open station Kwame Nkoma Sekre wa jagumpa ma de hyɛ hɔ no mu nyina da etie kasebɔ ndi fo no kyerɛ mi sɛ Ghana man panin John Dramani Mahama yanka on kyerɛ sɛ ne cement ne boɔ no free ɛyɛ 90 series akɔ 150 Ghana series Ghana for yɛ bro ne bɔmɔ na yɛ bibi fafa ho ɔsɛ nkyɛ kɛseɛ fa nkɔma onyimnyamfo David Kankam Buadu yɛda se wesu free Richard ahwɛ we yɛ DLFM next ɔkyerɛ mi sɛ ɔkyerɛ yɛ pa Nhyiraba Kwadwo Sammy bi takwado Kwadwo krom de hyekonkrom aka hu so mponi afei nso Adwoa Agyei Sikapa adwumade amɔbɔ ne kɔnkan yɛ pantanko bɔ nhyira mo yɛ pa ɔkyerɛ mi sɛ kasebɔ no emu de sa no manam enam DJ Ghana fidie no so na egbetire station hɔ no ɔkyerɛ mi sɛ yɛbɔ adwumade yɛ pantanko pɔn onhyira yɛn sine yɛn so yɛda so wesu free Hansen de no ɔkyerɛ mi sɛ good afternoon Sammy bi ne Adwoa Agyei Sikapa mo bɔ adwumade yɛ pa hwɛ live we di free ayɛ Atomic Hotel ɔkyerɛ mi sɛ adwumade yɛ bɔ ne yankopɔn hyira yɛ pa yɛn so yɛda se we nso free Master Planner Junior Kentampo na ɔkyerɛ mi sɛ Ghana man penny 120 days na ade ba yɛ foforo bi anim dum so ene sa ken na pam adwumayɛfo free adwuma mu ano na ɛkɔ so a Ghana man penny yɛ bibi we nso free senior man chief of staff Charles Mantedi for US Mountains no ɔkyerɛ mi sɛ Ghana man penny John Dramani Mahama ɔkyerɛ mi sɛ Bible no katasosia ne proye ayede ma ade hye bi okrum hanom no ɛha adwenye patete ɛne akyɛde nimpa bi ɛkyɛne yɛde ɛha adwenye pa ne senti Ghana man penny bamade ne atoa ne mompa fafa wisa ne mo na wutu no bɛyɛ de pa ɛyɛ de pa ne senti kɔso akonkɔden afiri sɛm se ɛbɛtena ase ne yɛfo obi adwuma no bɛbɔ made akɔgye katasosia na wagye bribe ɛde akyɛde bi akɔpa adwuma de Ghana man penny ɛnya de panti anema watuo no ɛyɛ pa kɔso akonkɔden na so man Ghana sompa wei every Charles Mante senior man of Modia etetre DLFM kase boom edema Donald Trump ewo US no eno so na dwen kyerɛ ode abane kase aba no Sikapa ye kwa hemfa sesei waso ewo anigye kase mu wonim ya sapon minim ne pa saa oya de ya oya gospel musician saa na ya sapon de wonim na sɛ na afa ne ya wuo saa wo ka ne nyumi wei gina so me ba ɔwɔ nyum bi wɔ ha sei yasapɔn mi wɔfa se yasapɔn mi yasapɔn adɛn wafa bi wɔ fɔm a na yasapɔn yɛfa Sikango sranjwa bedwa wie ne nyase kuma mitimi hu makai urade nyankopon wo sra na dwa me awie ya se de wanya ahwease awie me masori gina me na so dada sika ya sapon komo no ba yanku yanim yentu askase ebone so na chese video bi abeton mountain so e dia fire papaya sapon ho anim se ya de ne ho fa ne kakra oje ayarehwe na ye GH page abomodin di video na chi akofa ba kire mu achese ye no kre ya de one ye maami tiwa ebomodin perform ne ye hwe ba bia na omo performing na ye asori dem na chese honom ye papa ogina ne na so ye papa asisi ade bibia ekosuye ede amano yentie ne ekoso ewo ho ewa bra no ne ye maami tiwa
performing. DLFM. Enia uti ye eya bra eye papaya osapon ene ma miti wa performe ewa sorry them now share the ekoso no kana che say eya for ye ana no mo bose kwadwo wa mete say 200 ba mu 200 Ghana cedis ba mu na che so mo to nyum no mo de abo for but nye na senka nyankopon din say ya sapon san gina ne nan so mani age pa oye one of me mentor no mani gina nyum hu oh ne nyum ya dere ya sapon ya de pa me kai say o boss Joseph nyum no masa me tanyuma na ngwesra adwa me say nje asoro no say ye bete die ya oh na dey say me meti asoro na wonu nu ade amdo be ye o mount me nya sof ma me because we sof ma me be ha adwen enti no oni ade amdo be ye oni me amdo be ye ajira ka kire ya ti wi a atiefo no bete eno akiri wi aka se abo no ye bunu kom say pon woni aya ne ye kro no emusemufo no ye Maze Mabel entwese mu edema yen the nation's MC Bema 10 gram wi ene ahofe adwa ne honam dua hunya ne mawre esu nyina afu say tom kofitela de kopie mu Facebook no som akenkanfo ya hwene tia tentam a beso mawie no edi amaje so takwa de kodwokrom twabego de shekonkrom Nhyiraba Kwadwo Sammy B aka ehunsu mpene meni ahofe dia Adwoa Agyei Sikapa ye kwe hwa na eba na Adwoa silky akire mu hima infifi mu hima radio mu ya santua ana ba ko ne enkacha hima beta sana nsen otu ni din bi ni dinu Michael Jackson ade ntra asano Kwadwo aya me usana na asana chese bi wasa me so aya me pa asana kakra ntimi so obi sasa na mani age sa tell you yin kache no na o ai okoto sa na owoso ede ya kwa no na eba ono ana eba efo bi kwa de ne ho adansi o what da mate Daddy Lumba no tama mi wo kora mi yewu mi wo Ghana hanti Daddy Lumba fiti ninyum fiti ase nyina na mitie ninyum no binasu minti enyum na sin niye inti afina mitie na utayi nyum no esema stie maye pa na mitie nyum no afina nyum no ekomi kuma mo pa inti mudama se ni mujuma pa mudie DLFM 106.9 sika oteye mete ye pa sada na Adwoa siriki tenasie na yam papa Charles Kojofo so nyum no breaking it down me se ma mafia na papa Daddy Lumba nyum na mentiase o debi na mentiase no nyum ya me denso na mentiase na so true na Adwoa siriki ene kwa me afum ene ba ko no ye friend say sexy journalist aye din wo ba aye atobo ase boni ye na mentie sexy journalist where say ne nkosuro papa no enti in fact adwuma mo bo na ofia no so nti ye ko mo na mo ba ho omo na mo ba ka tira na Adwoa siriki se mechia no ya ma mo nyina mo eni tia ade shevi say anoma wa che dua so wo ye den ene so wura fi ojebo yakra mo midimafo pokwase Maira Accra midimafo pokwase Maira Accra midimafo heba clinic aba Accra ani o wontie passengers egumi kai mu